said ye di kan ma obi bia so ate no okoma radio na fe okoma TV ene na ye ma ye nuanom school fo a omo GHS ne primary school ne ade cultural day na ene no ye ba ye no enya anwensem nko a na mofrai womo ka ya ba bedu biaye a womo ye cooking competition ebi so draw ebi so ayomo de awie dada na wo hwese ne omo ye set up na de nyina atumi aye kama school various circuit no wo hwe obi atumi abɔ no homoden wo hwe machi ha no mu yi a latte circuit na womo I set omo ne ma ho no mu a womo ye elomoji na wo hwe a mabawa mienu a womo nyina hye Methodist for school atade ye me ama asore atore no eno so na zigi ekọ sa asore ya na yoro osafo mafo senior minister nso kwa asore ni bi na hwe se ne omo ye na otin se we no omo nyi a on be ko women fellowship se o se aduane no omo nim ye pa ntino ye be omo na yetumi edi nkomo ba ko mienu ne emiensa ayiko yaye na fra o sen Lindansa oko school eh Manfimeted this DHS nti manfimeted mo ya ka bom latte wo ho den na mo ye ene sure ye akwele ena lamujin ena tubani na akwele no what be pen I show you who susu say mo na mbodi competition mo na mbodi first ana I show you den na kire fa just senia ye decorate ye ha no o kire decoration be mo at the first na yaba betu mami no we mami Davi ankasa na ohwa akwere face the wall wo kan pa Davi ati say na your friend say Sandra o ye den okay akwere wa ka bi pe okay mu do so bebre den na chese mu na mbedi nkonim sane ye hwe sane ye me amana ebe ma ye defense da chin den na opese wo be ye wo abrabom pese me ye nurse weda wase nti Sandra no na wate o monka se da chin pese mo ye nurse for na mu aduane de obi apenti no Yesu Kristo na ka se man da aduane ne eno e Bible mu asem ti wonya bia na ho achew afi ye bekọ ye hu abrante baako ene baba baako so a Tinkon circuit omo so omo ni abre pa o sha papa we die eso we school pa ko yedma brackets ko yedma se na wa fa ne ho na de nyina akra ye ma akwa ba ye na ho ye ache sister o so ho ye ache yo na ene de na mu ye tuban anu ye de be ye no fufu eduan mbajo udin de say a friend is Seidu Ibrahim eza say oye not 19 no oye aduane e be chairman ntem good madam Moswe Pacho FM say Jennifer Konote mo hwe competition ya anya mo nko na mo ha no mo circuit be say nsia e de na chese mo na mbodi nkonim oh your method na you use no more and ye jeun di say betim de enu edi nkonim mo hwe se na mo set up ne ade no adesuade be na de abremu de me na mo hwe fi competition mu oh yesu ya say ansa na obeye aduane a obeti ahye wano no o say bibia ye neat enye say oye aduane we a na wa start didi o say wo pepa onyoma twitwi onyomem ye bibia neat ansa na wa ko aduane na wa ko di madam o dachi o pese wo ye den asa me ye ketua o so no de adesuade be na wo sua fi ne mo ye nem Pacho mpese dam pese me kachi obia na oni ye futu ana odi bone ho ban fi yare ho se wonu adwan se wo clean nyama na odi nwu adwan wo twitwu mu hihye ne kama table no so abese tena se ma bibia ye clean na wo table no so ansa na wo fi ase adidi ye beda ye nuano mas papa ye Tinkon ye circuit senior mo che no John Wesley ne kan say we say this one is not a crime cleanliness is next to godliness na yehwe Akuapem circuit efie ni fie na say hanom no ebe ye drawing ni ade mehu local drink tiger nut drink ye be kom ho na fe ye wi a ya tiasi wo ma etwa drawing no achi honom no aha mpajo why na wa good mpajo flow say Abigala Samwada from 3 gift grant malabi yes manu yisu ya chocho ni ma bebre
ba ko ide mintumi nkan 1 2 third one ene ye kan say Moi moi. enu ye dey Pacho aduane ana nordness na ne edipa. Beef stew. So you see enya ade afi Upper West region, which is the northern part of Ghana. Yeah, ma notness for aduane. Na enu na wasi yens. competition here mo mu me say 6 circuit then I just say mo na mbodi first Pacho ye ware hwemu pa fi say aduane na ye soronko eda afufurom. Yes, I'm so you fast you between you. anti Akuapem circuit Akuapem fo ene omo ngo fufu ni mekwan won anya bi omo ko nof ana omo ko ye momo ene beef stew ne ne ka ho nyina anti ye de mo beto achi ho iyo ho no mo de no a na fe wo mo ye still drawing no ya ba mo so ni o ma bedin ko ehun se special meat for enso wo mo omo competition omo mu a omo dro bi wo kwa dukro mu a omo ka na ye bi ako anti ye kwa achi ho ni asan ba omo nchen ansana ye wura exhibition dan ni man kasa na se be exhibition dan ni mu no ye ne empanyifo ahwe dwumadi ni so betwe nkomo ansana ye wura exhibition dan ni mu ene ye ni agi ye ho se Ghana ye so sada ye we ntem a kayen kokra tomatoes emfi Burkina Faso na ye ho ema machi ye nti obedu ha no ma haye Mampon circuit na wo hwe aduane na Mampon Anglican JHS menu abobitadi o se takura de na mo twa no short abobitadi na akpere no mako eta ho eno achi meat stew na ayoyo nkwan na fetio zafi na eche hono no fante na etsewo na wo ne bewie ho na sade nyina atimi akonkan na wo wi a wo maye tamarind local drink tamarind local drink we dey kan na grada o hanu man ko betumi aka ni ye pa na grada dey on dey bibia o tumi ka o ka ni ye pa mo se mani abro na mo mama misima ba ko hello yes coronavirus na nko e ntino ahia sent ni she mu ambanya corona tina say omo ho ba mama bajo ti say auntie e fro say actually from gold and better 2 JHS2 oh Mampon actually ye aduane na ye tuzafi ye akpele na fante na ye akpele no ye ayoyo any stew ama akpele no na fante no so ye stew and fresh fish na etil no yes actually no ye local food pacho ye aduane ye ne de soronko enkwant no ye ni ye ogidi say ye be di nkunim say maybe ye fi ahanom na say ye kwa still na obekọ so aboyendin na ye betimi de aboyen branso enti Mampon circuit na wote omo nka say omunya nte abasobode e wo so na momani abre a wo mo ye papa wonya blaster de ansa nko ball no wo show $100,000 we dey omo nte enti no omani abre say na baby a no mbedi nko na mum arehemu nsem a wo mu say enkomidi na nko amom po a it has given them a stepping stone now on betumi de akọ wo enim sabre ye ko baby a wo ye exhibition na nkasa ya bewura exhibition room ho no mo a na je say aha ye fe pa sha mo frey bi da wo ma ye ensano de ye de tu ko mu wo ma ye mpaboa ene ade na se na medical kan no Ghana ye kire mo frey we ntemu a anke ko ye nim papa penti ni ma fei Manfi Presby School oma ye bangles anti Manfi Presby School na ye bangles no kama hello munya mo Manfi Presby mo ya de anti oma yi nipa mienu wo chemanfo a ewe ade no aje fra say Erochwa hip one yes ade we Latin Manfi aje da wo de wa anya bi na mo wo na hwe so ye fra say Pacha family ndabuche Linda then how we wa Pacha me tablecloth me bees making and I me mpabuanso flower pot holder class 6 and what to me flower pot holder and tabletop and the mati and I feel mpabua kama also what to me aye e dachi mo pesa o ye dey
Pacha mpesa minye doctor. That's your person doctor. And the doctor na shazi ni mo doctor na shazi ni say which we me teacher for be guide no na is ankuma joyful way on no second keyboardist enti no I think say obetumi e dey afra na otumi enti no exhibition and e culture day e wo Akuapem mu no e na wo hwa Okuman radio ene Okuman TV yewura KB Kofianson Bafo ne Owura Gideon ne Zikibi ene mrante na yesua radio adwuma no nyina ka bomu a yedi ehunfoni ni ade etwa egubro manti wo de ora bra Okuman Facebook na be like na share na hwebi ade na atumi akonka Akuapem to the world Akuapem to the world ene na obi ka he no ni Okuman beka no ene ye no kure ni Okuman beka no ene ye no kure sabi abedu Okrasi circuit na wo hwa obi adro na nado dankwa kufuado utimi the picture we ene mrante brem obi adro no pa wa adro na nado dankwa kufuado emofra no so bi ede rubber pure water rubber yi ede bia raincoat ensuo to a enya fe na yebeko China akokra raincoat o ma ye bi na se na bia meka no nanu makofuna mofra na ye bi ti wo wure na discourage afa ho discourage fa ho a anko hini bi beto ni sesia na mofra ni bi so ye tuo komodo onu ni brigadier general odito na chere me yafuru so aja yi fa chere se wona mi fie fo omo na e afa omo na nanu ma hinima to dia siasa ntene manu nkwa bro chere nkoto ahinima bia haya Akuapem ya ade nyina tumi akonkan afa ye ma no atumi aye che mina me ka ma asem bi se ye dia krokro ana ye de sere mo hine se on cheche once na on che sanse che no ye de yura na ye na mo wan krokro se on fa yura no ntuni ti so a on fa nche em ye de yura na ye cha sere mo hine okrokro na obe cheche na se wa hye yura na mofra na ya de afa hwa pom ntamane ade afa radio ye de yibi we ye apodso kodwo safo na nanom mofra na ye radio o de Okuman radio pa na bo no 97.1 afa Okuman TV eno ene bo ho no ana afa o ma ye elo prayer enko ye da no adu krom de ni bi we de be tu pa domat pray no say ade Okuman for be ko America afa o ma ye watch digital watch yewura ba omia bia digital and watch be so and abono Okuman kasabre na aso no KB betrase weather ebeba sports ebeba ase no no afa Rastaman na fina ne beni on ka sanchire ne bani no anda ne Batman Bluetooth mode I'm fan of radio na Blacko ana aja Blacko da bona na say we ye Coco flick uni amachi de ho Pacho Davi enti no hwa car no we di Rastaman dia ye ba na so kweku mi e mi amilai kayo musi Rastaman low battery please charge Rastaman dia ye ba kayo musi Rastaman dia ye ba na so kweku mi e mi amilai kayo musi low battery please charge Puchi krani se be champese mina man kamitite mofra na ye djuma pa se wo mo ye shatawale ka no wie ye no afi wo ma ye Akuapem hine ka nkasa o de otu se V8 enti nana danka kufu ado oba ne kroma we ebetuma fa latekwan ne so se portos wo so kura na o ma ye ka no se ka we die MCO se wanyo watimu a ade ne beko mofra na ya de pop Okrasi circuit Okrasi na master wusu mi am master no kira de Okrasi mo fa no ye fra say Pacho ye fra me ofori aponsa ording ujina class form ana class ayin Pacho mi ja form 2 wa na wo ye de mai ye wonu ye na ye Pacho
wo ta ye da na se mo be ye competition ti na wo ye oh me de me wo hono ma na me nya box ana moto a me se me nya nyama ni bi you say we say nti ofra na kire oho a na bibia banimu na onfa nko wiade na ode ye car ebema enije tumi aba ni ma na waye ni bi na ode kire Okuman radio Okuman TV no me wo fie na se me nya hwea ana se me ko kroma na baby na mpesa me bonnwoma me de be hye me ha sei matale na me hye me de hye maso na maso na ma connect ya ma me phone na me use nti me ko ni na me bo me nyom e comment this the bobia na phone no da fie ejo hye me ho e bluetooth ye ni abema na waye bluetooth no we o China bambenya nso fa so ye da asimoni adwuma pa why good why akrabra what's your friend saying so your friend me Caleb Gasu Caleb oh ye den music anti boss na e bonwom no ye beti Okuman afam no Caleb oh the den ye oh me the wires in the speaker and the battery so can met me the memory card and so ashima abonwom no ana ti ono so me ana me one now you two no na and they want from America in shem na nton we need there me ana me share that say the baba oh jina person what class ai mo form 2 that two person we den person me engineer that's so why you me so me da wase Okuman radio and Okuman TV ya den sem baba ya ba bedu adoso press VGHS omo ye mirror frame no omo no ye Susanna Esapon na Dede Ashagbo ha omo no ma ye nyema kama wo se we die dachi dan ya me pese me tremu no 3 bedroom self contained and a woman ye hey Asamoah Solomon ane Okele Solomon afi ye nuanu ma no so ni o ma ye ni hwe mi na me gina hwe mu yo mi na me gina mu no kwa me da ko ahwe ni ye de nwa afa wo nyina wo nya sika otimi de shem afi wo mu aye ni de to ye sa key holders ma ye ni nyina bi ampa mo fra no wo mu hwe TV wo mu ye no wo mu amfa di nkra symbol amfa nto wo mu de Nike abushanfo mu show e mo fra no ya de nyina no daachi bi wo mu ni da burochire Ghana Yehuba Nike ana mo de aye yo ye fra say Jam de Roslyn wona o ye ne ma nyina Form 3 Pacho ya friend me Clara fi agbeji Sarah. Me so me ye mpobwa any skirt any chi. Pacho. 25. Pacho. Pacho mpese mko immigration wan ka burochire wase immigration yabe plastic sofa papa we ene ungura 60 million wa unya bi nto 60 million 6,000 na emofra ya ye mo ya de papa Tebre Michael ene anuanum na ayesai mi se omo ha itebedi enkomo adoso a sebe obaye wadwe se womu ni krom sebe womu ti ekura village na se sebe enkwasefo tumi aye saade wi na ye dadaba ati airport hela enche bia omono be epe akura aba Pacho mu oh ye Pacho the bro say Pacho Tabru Michael o ka sai Pacho mo form 1 ona ye de me Pacho then account ya we Pacho me yes like omuka sana madwumba bibisu saa se meye na me bra wo Facebook o hwe we bi we ablofu na omode plastic sofa plastic na ye kunwasa timi hwe na madwen ye me se menye bi hwe se ebe fa na emfa timi ye na afa
afa ayiko mo afa me akwa Joso. Akwa na electric ludu electric one pa wo wiye mu a ye ba chew unu obi to na wi wani fi wono mu a asa wo wiye mu what pepe we digital ludu akwa wo so ye dey Bacho mi ludu. Na ludu no isu light anase Bacho isu battery na so ne battery ni asisi antia mi ye ludu abano nso kan ho asi ludu no isu light na san ye abano ede eka ho aha what did any dey na ye Bacho me de cardboard any wood ne papers any marker na me de na light na hono ebe ndai Bacho anka battery no anka plug ma battery no pena se umia so a umia we switch no so a ebe ba echi we no chi ma na se bia one na boy a eto so pena ba yara se wase why are Salim Idrisu basic 6 classes mo abenye for e ma sumu a anya koma for na eka emofra na ansa ne adwuma na edadi e wo hanom Tinkon circuit na Tinkon circuit nso hwa na na drago kufu aro se ne amofra hidrowi omunya wa ombeka sama chiro pa se mo why are there Tinkon circuit nso yensaka onunyanfo ha akramba jodi ni sen Michael yo Michael when you now unko na ye na say we team bi na ye we need team bi na ye okay between obo mu dia mai e fe ba ko Isaac Renchi Manuel and I will also Michael then e come unti am ye saade we yes see enye exhibition remember Tinkon unti na ye dwindwin san ye saade ya yenye pap aye boilu ni yenye mpambo sese ni incident ni school ni mo ye pap bi won e hwe so and ye dey omo ye pap bi wo mo school ni mo ho and na mo ye pap na ba ye pap ni say a friend with level 300 wo Tinkon ho nyame beche okay Tinkon side nyame beche mu teacher ni wo your friend say a friend is the set obo no mo dia na obo ma pacha na bi o math teacher okay jo onu bo am pacha ni aja se be na ka che no ka che na mi shira no na da is the oma is kan fanto the sinsin yo di oru asset nyame shira o mo friend che say oru asset na ka che kakra oje no abanhwe no ntum na dafu from yade a saban kran fa bia ma oru asset be so masene na omo atumi ne ekon kan omo aye ginyame symbol no afi level 300 de wo nyame be kire omo aye adwokuo ne di yinam ade we antumi anyi nam a ebetwe ma me wata na ehun atoye on be chi no papa afi ne ade na tiatia so ko damu aha hwemofra no omo aye ade papa afi omo de abro maize husk ana ade aye doormat ade nyatimi akonkan afi omo de broken bottles eso de aye adanko aha Benjamin Ako Tinkon GHS aha ana omo aye empaboa size 10 we de me size papa ana afi omo aye wedding bag ko wedding a afi muchi me hu bi ache no ma ye kukuo kama abi before there unya kukuo ese nipa kotu afi wo ma ye wine glass wo mo de kura ene ho niema aye wine glass kube ya na mo de aye wine glass kama ndino we de ade nyina betumi akonka what is obi bo mi dia Madam Mavis mi wo school no me girls prophet what bravo papa maybe so chiri ni mo ote bravo papa ya teacher set ya yani set so ni nkomo kakra ora set ye ma akwa ba yo yeja ye damose ne di kan me damose se motumi aba se mo ne yebare tun san komo wi ya meka ne se mofra wo ye kire wade no nyame adua
nneɛma sonko wɔ mu papapapa nti ne yɛn sɛ sɛ wɔbɛtumi aso yɛn ase ne saa creative art materials na ka yɛbɛtumi ayɛ koraa ma n'aboro ama even koraa yɛbɛtumi ayɛ generate internal funds koraa ama yɛatɔn koraa nya sika koraa aboa sukuu no aboa security no koraa nti ɛne ne nti wosusu sɛ aban ma n'ani nkɔ the creative art industry no ɛho ɔn n'ani nkɔ paa because mmɔfra yɛ yɛhu a yɛhu sɛ wɔn nsɛn fatahwe no wɔn ɛwɔ talent sonko bi a sɛ yɛ etu yɛn ni ɛhwɛ wɔn te sɛ sɛ wɔn ɛhwɛ wɔn ni ɔto wɔn ni ahwɛ SHS na kɛbɛboa wɔn so paa nti sɛ wɔn boa SHS na wɔn to wɔn ni nso ɛmboa na wɔn hyɛ junior high no nso na ɛmboa yɛn nso. yɛbɛda owura set ase papaapa kyerɛ sɛ aban yɛsrɛ mu a sɛnea GH senior high mode mu ani akyerɛ hɔ no mu ɛnɛ sɛ obi ankɔ anumom free ɛno momfa mani nkyɛ ɛyɛ basic kakra nso mfa ma ɔmo ne GHS foɔ no na momfa sika nso nwura mu na ɛnyɛ kama wohwɛ mmɔfra yi a ebi ayɛ car ebi ayɛ adupre ebi ayɛ tuo ne kama yɛbɛdu mampɔn circuit na mampɔn circuit yɛ ɔmo anyɛ ma ɔkyerɛ deɛ a ne bɛka so na yɛbɛdu mampɔn no ɛyɛ wo sɛ mo design dan wo yɛ wo sɛ mo pa na swimming pool ɛne adeɛ nyinaa oh what we dey to say Kwame Nkrumah museum a ɔmo renovate nansan no mampɔn circuit for na de idea ne kɔɔ yɛ kyɛ sɛ wo hwɛ sɛ ne adan si wɔnom oh wo de safari valley ni nia kama ɛna ɔmo de kora ayɛ nneɛma mampɔn ɛmi oh wɔn ayɛ adeɛ dodo akyekyedeɛ na yɛtwa decoration wɔ ha na oh sɛ mampɔn fo ayɛ adeɛ too much mampɔn wobɛhwɛ na yɛ mampɔn materials fo de ɔmo yɛ adeɛ dodo mampɔn yeah nti yɛbɛto madam ha ansa na yɛbɛtra akɔ no yɛne madam twetwe nkɔmmɔ mekyerɛ de wɔ mampɔn Anglican basic nea yɛyɛ ne sɛ yɛ supervise wɔn yɛka kyerɛ wɔn sɛ nea wɔbɛtumi ayɛ no wɔnyɛ nti yɛde ba nea wɔhwɛ a mistake bi wɔ ho no na wɔacorrect no ɛne yɛ school bi de mu sɛ circuit nti yɛ school bi na ɔyɛ mampɔn presbytery fo na ɛyɛ mu nyinaa mo yɛ a na mo display ne nyinaa wɔ ha best ones ne yɛ pick last month yeah for circuit no see all the schools in that circuit no what they want your money buy they we near pick best ones near the bar municipal no na yeah circuit mu no hona your friend the deaf school for the deaf wo so near ma wan pam ya won say JHS for ne pan I say painful won say whole institution into pabwe na won wo ye and entire nyina nti ubetumi ebisa deaf person no no so aso abjafo Okuman radio ne Okuman TV so enie ena niema yede ania behu ewo ye JHS for omo exhibition ase eye tinkon mampon jese nikapa na yaba bedu demo deaf mampon school for the deaf omo ahwe omo so hwa omo niema omo ye mu apron emu mpaboa jese shoes ahodo asofo de wom school for de wom emofra de ewom na yaba beto teacher ni ba ko ni odusuani e ba ko tew na yetumi ko anim se yema aha ya eja bacho ndi ni sign name no your name me pacho eye mpaboa ene ana so behwe machi nso a entade ye wo ye kire wo ye vocational department ye kire said the dachi bi nso no won so benya ensa no dwuma na owi a watumi de aye biribiri pa bi
sɛ wobɛyɛ shoes ne ade no na wakɔsua no na wɔwɔ dress making no so wɔwɔ nneɛma bebree bead making ne ade nti execute ne de nneɛma wɔ paa anti ɛnɛ aprɔbɔ no ɛde yɛn bɛdu hanom na ɛyɛ dɛmodɛfoɔ no ɛna ɔmama yɛni ɛkyɛ sɛ akama no aboro so yɛbɛda ɔmo ase yɛate dede bi ɛwɔ yɛ assembly hɔ nti bɛpɛ sɛ yɛbɛtu mmirika na yɛkɔ Ɔkoma radio ne Ɔkoma TV ɛne yɛn ɛntena Sabre Yensaka, Madam Emilia Okran, Deputy Director for Education, Akuapem North, and I didn't train a come. Also, you may be a Omaya, because I'm airfare. I guess when you're one year quiet, and maybe Yako exhibition, Mofana can win some one more, and no more chere, emu, and the Bema, Madam. Madam, you're more about the Ɔkoma radio and the Ɔkoma TV. So, Major Mosso. Madam, and Afasha Muya, the mamma friend, and I, as I'm telling you, Afasha, and Yadi Emma Akuapem, my Ghana, Maynano. The Adaso, Brofocasem, Yabeka said, the relevance of culture, the relevance of cultural education to the Ghanaian economy. What the battery Casem, yes, and Faso, dear Yenya, or Ghana. Yɛn amane ne yɛn amamre ehun nti mfaso di ayenya se ɔman Ghana. Madam yɛhwɛ mufra no kwame so mufa ya muyiyi mu abedu sa pepeso yi se wofa Akuapem North mansin a yɛwɔ the circuit ahoro ason ɛwɔ ɛyɛ Akuapem North enti ne edi kan bɛyɛ na wɔtwe bi asɛm ni ɛna yɛyɛ wɔ mpɛsua bia so circuit bia yɛ ne de Emma judges ekoi nti ye selecting mofra wo bo won ho modern wo circuit nimu ti sa mofra horo yi nyina nene won wa hia wa ha ye festival we Madam Okra na igusu ne twetwe eye enkomo no madam wo hwe mofra no modern bo a eto se ye ne yakwakohu ni mo no ma ye ne bi mumo ne dika mumo ene ne ma matumi akaka bom na mofra yi
ɛda adomakyɛ deɛ sɛ ɛdi wohwɛ mmɔden bɔ no a wo ɛte wo sɛn. In fact mmɔfra no abɔ wɔn ho mmɔden paa na menim sɛ abɔfra nso bɛtumi ayɛ biribi a ɛte sɛ na obi ta akyi nti abɔsibɔde a ɛdi kan de bɛma akyerɛkyerɛfoɔ a wɔne wɔn wɔ school mu sɛnea mmerɛ no yɛ tia nso so wɔn watumi atete mmɔfra yi ɛne sɛnea wɔgyina ka nwensɛm ne ade a yɛhu sɛ biribi wɔ mmɔfra nim na kyerɛkyerɛfoɔ no nso so abɔ wɔn ho mmɔden ama nea ɛwɔ wɔn mu no nso so apuepue because anwensɛm a wɔka ne nyinaa kyerɛ nneɛma bebree kwa a yɛgyaw sɛ ɔman ɛyɛ yɛamanneɛ ne yɛamammerɛ a yɛgyaw a ɛwɔ sɛ yɛsimi ɛsan ɛkɔfa ɛde yɛ adwuma wɔn ayɛ ade paa. mpakyɛ wakɔ exhibition grounds hɔ ana. Exhibition grounds mafa hɔ meduru hɔ na wɔgu so resiesie hɔ but mehu sɛ nneɛma a wɔde aba no nyɛ nneɛma ketewa nneɛma a mmɔfra yi ankasa de wɔn nsa anwene nea watena ase ɛboro adwen so kyɛ sɛ mmɔfra no ayɛ ade wɔn ayɛ ade paa. Yɛ maame ɛyɛ Emily ana Emilia ɛyɛ Okran ana ɛne ne twetwe ɛyɛ nkɔmɔ no yɛbɛgya maame ma na ɔkɛsɛ sɛ ndwumadie no dɔkta fɛ kura na ɔmo yɛ huu no adu ɔmo so nti no ɛna fam nti maame wasɛm atwa toɔ na afei yɛne wadi nkra. Yo nea mɛka atwa toɔ no sɛ abere nyinaa yɛma borɔfo kasa ne di yɛnim kan wɔ nneɛma bebree kwa mu ɛna yɛasesa culture ahodoɔ afra ma ɛsɛ yɛ mabun no enti yɛbɛhyɛ sɛ yɛmfi mu ahodoɔ nyinaa no yɛnhwɛ sɛ yɛbɛma yɛamanneɛ ne nneɛma bi a ne yɛyɛ a na ɛboa yɛn nka Akuapem ni ba deɛ nka mepaakyɛw se mepaakyɛw yew ɛno na nka yɛde tete wɔn ba na edi abɔfra ho ne kasa no koraa na watu na ɔkɔ watu atene na ɔkɔ ɛnso nyɛ yɛn teteɛ no nti enim sɛ nea yɛre yɛ nyinaa yɛ ade a ɛboa yɛame akɔfa nea yɛgyaw a yɛnyɛ no nansen no nti yɛ ade a ɛbɛboa yɛn paa yɛda akyerɛkyerɛfoɔ no nyinaa ase organizers no nyinaa ne education office a yɛn nyinaa yɛ close education office no me director wɔ ha me other deputy directors any office staff no yɛn nyinaa yɛ abɛgua because adwumadie yi ɛsom yɛ bo paa ɛyɛ ade a ɛda yɛakoma so yie me da ase. yɛbɛda yɛ maame ɛyɛ Emilia ɛyɛ Okran yɛbɛda no ase papa deputy director for education Akuapem North sɛnea maame kan yɛn na wohwɛ a team no nyinaa yɛwura Lawrence ɔmo nyinaa wɔ ha no mo MC ankasa wɔ ha ɛnkyɛ bia no yɛne no ɛbɛkasa maame yɛda wase papa yɛ maame Emilia ne ne twetwe ɛyɛ nkɔmɔ no ɔka mfasode a mmɔfra no ɛbɛnya ne nneɛma ɔmo ayɛ na nokwasɛm ɛne sɛ mpanyinfoɔ koraa se okurom hene abɛn sɛ oyire fi a bedwam na yɛtumi agya hɔ ɔkoma radio ɔkoma TV ana yɛgu so a yɛwɔ Akuapem a nneɛma a yɛma yi ɛyɛ ɛnɛ deɛ no yɛakyi gu nhoma so a daakye asɛm nti ɛne sɛ yɛdɔkɔdu kwadu a yɛtumi agya mo ho yɛgu so a yɛwɔ ha no aka ɔkasa baako afei yɛbɛhwɛ ne anim asɛn di nkra ebio mede ni Kwame ɔhene daako ɔkoma radio ne ɔkoma TV yɛda mo ase.